yɛsan hyia nso wɔ Attention TV bi Akua Ntua na mede nsɛm a ɛkɔ so wɔ ntentan ne social media so ebi fa Attention TV a yɛde ba bɛsom. Ɛnnɛ Wassa, awerɛhosɛm a ɛsi wɔ Wassa no ano ɔden. Woahu sɛ yɛnim sɛ ɛyɛ rɔbe work deɛ anworɔbafoɔ, yɛnim sɛ adwuma no ɛyɛ adwuma bɔne a ɛno mfiri adwa Nyankopɔn nti ayɛ a saa adwuma no yɛyɛ no anadwo. Nanso ɛnnɛ Wassa, ɛyɛ armed robbers foɔ no ati asi kuro mu de tuo atoto wɔn kɔn te sɛ Nigeria movie bi no a yɛfrɛ no Isakaba, Nigeria movie bi a yɛyi a yɛfrɛ no Isakaba no, saa na armed robbers foɔ afa wɔn akodeɛ aboɔ wɔn ho nam kurom atutu tuo wura ɛyɛ shop bi a yɛfrɛ no ɛyɛ Humble Gold Enterprise shop na kyerɛ sɛ gold ho adwuma na wɔyɛ wɔ hɔ a wɔduu hɔ nnipa a wɔhwɛ hɔ no twee tuo wɔ no so ka kyerɛɛ no sɛ wɔmfa sika mmra. Ɔse sika bɛn? Na kyerɛ sɛ ɔne wɔn repere so. Saa bere deɛ saa nipa no a ɔyɛ hwɛfoɔ no deɛ wahwere ne nkwa, wɔabɔ no tuo aku no atumi afa sika bi a wɔpɛ ne gold bi a ɛwɔ hɔ biara atumi de adwane. Na ɛyɛ Robin no kɔ so no, ɛyɛ wɔn a ɛwɔ around no hu sɛ biribi saa rekɔ so no na obi fa akyire kɔbɔ polisifoɔ amaneɛ. Sɛ biribi sei ɛrekɔ so wɔ saa shop yi mu, ɛme sɛ polisifoɔ no antumi ammɛdu hɔ the right time, nti wɔn bɛduu hɔ deɛ na akorɔmfoɔ no ankasa deɛ wɔn afa nea wɔn pɛ biara de kɔ. Eye witness wɔ no deɛ n'ani tua nea ɛkɔɔ so nyinaa wɔ Wassa, wɔ no n'anum nsɛm no, ma yɛntie bi mmra. Ha yɛ Wassa Dompuase. Dompuase yɛ kuro a ɛwɔ Amanfi East. Na ɛyɛ in between Wassa Adesu ne Adeɛmla. Ha na nnora de akorɔmfo werɛfoɔ ba bɛpiem bɛworɔbo base baako a ɛwɔ Dompuase station ha. Ɛɛ maba bɛpiem hɔ na manya ɔpanin baako a nnora incident no ɛrekɔ so ɔtumi frɛ me. Na me channel information no de maa Asona ne Rivers FM a wɔn buru information no maa apolisifoɔ baeɛ but na ɛɛ ahorow bɛsɛn adwa no koraa kɔ dadaada wɔn abɛyɛ operation no kɔ ɔpanyin no wɔ ha yɛfrɛ no Mr. Akoroma ɛbɛ sɛ ne ne di nkɔmɔ kakra ɛno a ɔno na obetumi ama me vivid ɛyɛ information because na ɔwɔ town wabla ahorow bɛsɛn no ebi pii wa Mr. Akoroma good morning. Morning, onua Cassidy. Sɛ biribi abɔkɔ deɛ. Na ɛno a ɛbaa ne sɛ mewɔ hɔ na wɔfrɛ me sɛ ahorow bɛsa ba a ɛbaa ne sɛ bɔ me nkyiri mu kakra. Me nua Cassidy meda ase. Ɛno a memfa sɛ bɛyɛ around bɛyɛ fo mu hɔ. Yɛwɔ ɛkwan no agya hɔ baabi yɛ adwuma. Ɛhɔ ne yɛtee sɛ nneɛma bi etuo bi ɛtoto. Mpo deɛ no biribi na ɔmo sɛ transformer no na asɛe. Egya ato mu egya tututuo. Nti na ama amanfoɔ bebree dwane. Afei ne yɛhu sɛ cars ba na wɔn nso atɛn na wɔn ho kɔ. Afei ne yɛhu sɛ tuo kɔ so paa na ɛsɛ dɛbi wei deɛ ɛyɛ ahoɔ bɛsɛ nyɛ transformer no. Anampa yɛyɛ sɛ yɛba bɛhwɛ ɛne ɔho dumi koraa ma yi wɔ ni wɔ hɔ. Wɔn a bɛyi wo ti bia ne neɛ bɛhwɛ wo koraa. Ne tuo ne kɔ so kɔ so. Ɛma me bɔ pii wɔn ɛfrɛ wo ɛte wahoma sɛ onua ne yɛsi wɔ ha ni wɔn di no ma Aban adansifoɔ wɔn a wɔwɔ asaman bi polisifoɔ no wɔn aso nti na ɛgya wɔn aboa yɛn. Mm. Wɔn nso wodu se yɔyɔ ma wofrɛ wɔn. Ba yɛtwɛn yɛ ara wɔn amma ma nea ɛsɛ wɔn yɛ no wɔn yɛ operation ma boy baako deɛ Nyankopɔn na yɛbɔ mpaeɛ sɛ ama wɔmfiri mu. Oh. Etuo ka baako. Etuo ka baako. Ah, ɔyɛ obi a ɔwɔ kurom a anaasɛ ɔka wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ gold base hɔ no. Ɔka wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ gold base hɔ. Ɔno na wɔn bɔ ne tuo. Esi a mi no ka sɛ wɔn gyina kɔ mu wɔ G. Etuo no ɛka no hefa saa? Okay, baabi a ɛka no deɛ ne me mmɛn ne ti mi mi nkyerɛ. Nti tɛm a me me baeɛ na sɛ wɔn de no akɔ kaa wɔn de kɔ akɔpɔn ba ne mu ɔden nti wɔn de no ato ato akɔ Kumasi G. Maame misa o, ɔno nko ara ne nipa a etuo kan no nnora? Oh, baabi a nnipa mmienu na etuo kaa wɔn. Oh, okay, but ɔno ne deɛ na ɛyɛ serious. Ɔno ne deɛ na ɛyɛ serious paa. Na Mr. Akoroma, nnora a wohwɛ akorɔmfoɔ yi a ɛbaeɛ a, wo a wode w'ani hu wɔn, ɔno wɔn hyɛ mask anaasɛ wɔn nhyɛ hwee, wɔn yɛ nnipa bɛyɛ sɛn? Ame ankasa deɛ m'ani anhu wɔn, mm. ba wɔn a bigini na wɔn bɛn wɔn no deɛ wɔn hu wɔn si nnipa yɛ fɔ. Nnipa fɔ. Ba bigini no baako deɛ na n'ani da hɔ. Ɔno ɔnhyɛ mask, ɔnhyɛ hwee. Operation no start sɛ ɛkɔ so no na osili n'anim nti no mmerɛ ɔmo kɔ na ɔmo yɛ operation yi ɔmo kɔ nyinaa na ɛna ɔmo asili ɔmo ho wohu sɛ bi a nipa so na esi wei ni. Meanteɛ sɛ apolisifoɔ baa na tam bɛn na apolisifoɔ no bɛduiɛ na ahorɔ bɛsene koraa hehe na wɔn faeɛ. Apolisifoɔ no yɛfrɛ wɔn wɔn bae baata wɔn bɛdui ha na wɔn nyinaa operation no wɔn anyɛ awie kɔ wɔn fa bɛtena ase kwan no so. Nti ɔmo chase wɔn aa yɛ aka ɔmo yɛ baa ɔmo san baa ɔmo ba ɔmo sɛ ɔmo afa ɔmo ate sɛ ɔmo afa adeɛ mmerɛ road ɔmo kɔ besi no yɛn te hwee nti ɔmo baa ba ɔmo amma nkyɛn baa na yɛ sɛ neɛ sɛ ɔmo yɛ no ɔmo ayɛ wie kɔ. Oh okay oh okay ɛɛ eh, menya no teɛ sɛ apolisifoɔ no baeɛ no ɛma temamufoɔ no mo nso mo bu fu polisifoɔ no ne kura bi wɔ mu saa. Onua, sɛ obi aban deɛ yɛde ogyina hɔ ama yɛne bɛbɔ wɔn batam bɛbɔ yɛn ho ban ne ade na biribi asi ne afrɛ mo mo antumi amma kasa ne nyam kora mo nkyerɛ mpo nkwadaa nketenkete bi kora atumi dwane ba edi kan kɔ kɔbɔ polisifoɔ amaneɛ oh okay sɛ sɛ ne asi do mbase di mo mɛboa yɛn ne nyinaa no wɔn antie ɛma na ɛsɛ wɔn yɛ bi wɔn yɛ kɔɔ wɔn bɛsi kɔɛ na efe na inspector no wɔn baayɛ wɔn baayɛ na wɔn bɛyɛ no ɔno deɛ boys no sɛ no wɔn ntwe wɔn assembly na wɔbɛyɛ sɛ wɔbɛkyeki information na abɛfa bi ɛwɔ ha nti boys no antwe ama wɔn koraa. Na sɛ abufuo no ɛbaeɛ no ɛyɛ ɛberɛ a ɛma apolisifoɔ no bɛdu a wɔn amma ntɛm ɛne na ɛma ɛyɛ atemamufoɔ no bufuo apolisifoɔ no. Menyanteɛ sɛ member of parliament ɛfrɛ sɛ MC ɛnso ɛbae bi ɛnokorɛ saa. Okay, ɔne deɛ ɔbaa deɛ a. Wahu no. Oh, okay. Oh, okay. Na wokasa apolisifoɔ deɛ yɛ na nka woka biribi. Ɛsɛ na ɛma temamufoɔ bufu yɛ no sɛ asɛm asi na nkura nketenkete kura tumi aba. Abɛbɔ mo amaneɛ. Abɛbɔ mo amaneɛ na moatena hɔ nom ara ma ano adwo awie a, neɛ sɛ wɔyɛ sɛ ku na wɔbɛkunkum yɛn ni a, sɛ wɔbɛkum yɛn awie na wɔkɔ. Hmm. Na saa mmiri a wɔba, ne deɛ ɛhyɛ wɔbɔ ɛhyɛ abufuo paa. Oh, okay. Ɛna wɔn ama wɔn kwan. Uh, sisi a deɛ megye di sɛ ɛde ehu ɛde ama ɛyɛ wasa manfi titire ne wasa dompo ase nnura wotie nkɔmmɔdi a ah, dɛn na sisi a moyɛ sisi a Esi a deɛ ehu deɛ ehu deɛ wɔ ɛwɔ ha paa. Si a me nkwadaa nketenkete koraa me mu fie no ɛne da adidie koraa no mɛntumi ani bi. Nkwadaa nketenkete wɔn nso mu sɛ adeɛ wɔ bi da. Nti ama ehu abɛda yɛ kuro yi so. Oh okay, na ɛsɛ first time a ebi asi wɔ ha ni. First time esi nie. Nti wei ne yɛbɛsrɛ sɛ ɛɛ yɛ apolisifoɔ mo wɔ ha no biribi sɛ esi a wɔn nkenya wɔn ho. Sɛ ɛbaa sɛ nkwadaa nkwadaa. Sɛsi a deɛ wiase ayɛ hu eh. Meda ase sɛ wotwɛn me. Mɛsrɛ sɛ wobɛhwɛ wo ho so yie sɛnea ɛteɛ biara. Akua Ntwua, Accra.